Nti no ɛbɛyɛ kakra mobɛsan abɛyɛ one na yɛne yɛbɛka yɛ So den. mo yɛ na ɛmɛ ne no kɔbɔ yɛ ayɛ gyi ne yɛn gyi yɛ ni. Wokɔ Italy bom. Ɛɛ Italy na yɛkɔɛ no ɔno kɔyɛ ne de na me nso mekɔɛ. But na collabo no yɛ fine. Ɛɛ collabo mo yɛ Na ndwuma mo no oh sɛ. daabi mo sii airport hɔ no. Airport hɔ no deɛ na moyɛ biara kyerɛ sɛ biribiara ɛmmaa mo ntam. Bɛn no me so ɛyɛ maame de ba me bɛn no. Nti ɔyɛ ahantan. Ɔyɛ ahantan. Ɛdɛn na ɛma no yɛ ahantan? Ɛɛ wohu sɛ yɛwɔ ade bi a me wura ha se a me wɔ dan wɔ no hwɛ sɛnea maame sɛ mo ma ɔno meyɛɛ. Ɔdɔ mu a te sɛ mayare na ade a but mo hu me na sɛ mo ani ayɛ dɛn agye because me wui a anka ɛbɛyɛ mo yaw. Anka mɛsu. But seconds na ɔpanyin bɛfrɛ wo no bohu sɛ mede me nsa ayɛ dɛn egu m'akyi. Ɔyɛ abofra mpo a ɛsɛ sɛ wo show respect bi. But wate ase? Saa respect no ɛno na ɛyɛ a ɛyew artist bebree no. But wate ase? Nti sɛ ɛno nso wobu wo ho na yɛdu baabi na ayɛ sɛ wo ne nipa bɛkasa, yɛhyia baabi na wobɛyɛ sɛ eh, woyɛ different from another artist a, wobɛtumi mbɛn wo. Nti na meka sɛ da biara Stonebwoy yɛ one. Stonebwoy show kɛse bi a ɛkɔ akɔbɔ biara no, either sɛ mɛmakɔ no room na ɔne me adi nkɔmmɔ aa saa na am sɛ yɛhyia bɛyɛ four times. Yeah. Bɛyɛ four times which means ɔno show respect bi ma abɔfra no nti abɔfra no biara so mo sɛ respect no yɛ sɛ dɛn ɛwɔ hɔ ma no sɛ ɔbɛ taa mebɔ ne din. Nti wohu no sɛ yɛ compare ɛyi Stone Boy ɛne ɛɛ Kwame Eugene a na ɛsɛ Stone Boy wɔ ahobraseɛ sen Kwame Eugene saa na apa akyerɛ? Yeah man rare ɛɛ nokware paa na meka kyerɛ wo obi a ɔwɔ Ghana biara nim ɛno deɛ rare paa. Neɛ yɛmfa mbrɛ wieɛ na ne korakora no nansa wo yareɛ mete na me yare mete ɛbɔɔ me yareɛ paa me frɛ manager koraa ansa na me bɛ frɛ wo pakyɛw ɛyɛ den na ɛsiiɛ ɛdeɛn na ɛbaeɛ yɛda awurade ase sɛ wɔn atɔ wo deɛ na mmom ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu deɛ ɛkɔeɛ. Um, okay, mɛka bɛyɛ a month ago na ɛm sɛ asɔfo bi bɛhyɛ nkɔm sɛ wɔahu dream bi about me Sɛ mɛkɔ m'anim paa but mehwɛ mu yie wɔ ediban sɛm na adeɛ ansa ɔmo bɔ poison. Nti ɛbaa sɛ mekɔbɔ show wɔ Tapa. Nti mekɔ no, wohu sɛ me boys no de a wɔba me nkyɛn wɔ me fie, wɔyɛ ediban na ade. Nnipa no nso bɛn bebree a Anyɛ koraa no, ɔsɛefo baako yɛ dɛn? Ɛwɔ mu. But. Me me nkyɛn na wɔn wɔnkɔ saa room no mu. Nti dɛm a me fo bathroom wɔ nea no na ɔno yɛ dɛn? Ɔnte. Nti me da hɔ, ɛyɛ ma ade no ka me too fam. Nti na mede gate no na me keka yɛ dɛn? Ɛbom. N'ani so tew na me kyerɛ no sɛ ɔnyɛ fast nkeka nkyerɛ manager sɛ ɔmbra. Ɔno ɔbae no obohu ade a egu wei no mu no, osue nti ɔflashe. Ne colour nyinaa te sɛ. Waa poison. Nti wɔma no bɛyɛ 2 minutes ɔbɛfrɛ no back. Nti 2 minutes na ɔfrɛ no back no, na maame sɛ ɔma no akwankyerɛ bi. Nti manager kɔ outside na ɔkɔhwehwɛɛ saa ade no baeɛ na ɔde fa nkyɛn. Nti me nome no seconds na mehu sɛ me sweat paa. But yɛ waste time bɛyɛ 30 minutes deɛ anka by this time mo maboa. Yeah. Nti me nome ade no na ade no start ade no start ayɛ sɛ meyɛ funu ayɛ biribi sɛ na efi mu ba. Sɛ efi mu ba no bɔba.